Ye toaso. And asem no ya to den say ye wo eni daso say ye wo nkwagye ewo Yesu Kristo. Na say Yesu Kristo onu nkuto onipa fa no so obenya nkwagye ama ne kra no. Ana say obetima ko Nyankopon nche no. Ye de saa gidie no kasa enu ano ene de ne say nyani daso ana say yenya enidaso say ye won kwagye ewo Yesu Kristo. Yenya enidaso. Amen. Ye kase enidaso a ya kan kasa ni tie watwam nyina na she ade a umfa wanimpu enhunu ye anase se wode wanimpu ahunu a wode wakoma ene wugidie nyina tai wugidie nim na wawe atazo ahunu se ampa se de tie bia no saa de wei me nsa betimi aka wonya wihemu obibi mu na se automatically bare bia no wonsa be de be ebeka enti wonipa bia owo biribi mu ni daso bia no se nipa koro no ohwe nchenche wonipa bia owo biribi mu ni daso bia no se nipa koro no bibia mu na bem wonipa bia owo enidaso wo biribi mu bia no se nipa koro no Mane papa kwa ne mo. Ono ne papa chim no ko obo mi ya wada no obo mi onye ne papa. God bless you. Radio me hoye me jiri se won so hoye papa. O live no so me pacho betima power tap screen so. Higher salvation wa dwumadi na guso a wotie no. Ye wani daso se. Ye won kwagye ewo Yesu Kristo. O Kristo ni amene wahia. Me no free baabi na eba o. Nti ne ya. Amesi kese pa. Fa we bi fa ho. Bigini ne we mo ni tede o ti saa na. Ye wani daso se. Ananya ni daso se. Menu won kwagye wo Yesu Kristo mu. Ojidi ni o Kristo ni awaba Kristo fi. Nyani daso. Nyawreshemu. Se yapeti Yesu Kristo achi. Se ya invite no de na ba ya brabo. Ya jinadi. Ye jitum se ya de bon yefo. Yakobo ne ka. Tio Yakobo ne ka. Ya invite na mana betra ya brabo mawie. Afi what next? Afi ye enra ye kan ho asem se ono nkoto ene onipa nam ne so ebetimanya nkwagye. In this ono nkoto ne the way to salvation there. Ene ye woni nasi enana dwi enkomo oseme ne woni ne se nyane daso se wo nkwagye wabedi na chi wabegina die utini nwunase nyane daso se wo nkwagye woni mu. Amen. Bebre ni eni daso se Yesu Kristo wabedi na chie no wabedi na chi se obenya bebi papa ewom enti ama bebre ede wono mo Kristo suma na montuo no edi agro obu onmo anu ase wose ye kwana mi kobie na woye ne niam toroka basa Dabi
de bia na meka sɛ obi a wabɛgye Yesu Kristo adi bia wɔ life Yesu bia wonye obi akeke o me pese wote asesa wonye obi akeke woyɛ nipa soronko ye nipa soronko amen ma waninye moma me ye ninye se wo wura Yesu Kristo wato nsa frɛ yɛ na ɔde abɛka ne ma ho ana ne nwanko ho eye wo Kristo ni bia esese wo ma wani gye se wo ye wo Kristo ni mapa na Awurade ato nsa de afrɛ wo me no mienu na no wrefi ye na David say eye me de se wo ka kire me say ma yenko Awurade fie. I was so glad. Eye me de se o ka kire me say ma yenko Awurade fie. Enti ma wani nye se wuti Kristo fie in the first place. A Kristo for your life yeso. Mummy ma ye nye se ye wo Kristo fie na ye wo ne ye ni ho kwa. Ye wo ho se Awurade ma. Ye wo se Awurade ma. We are there as the children of the Lord. Share our first reading, John chapter 1 verse number 12. Mene udin komo me say yenye ni da so say ye won kwagye e wo cry Jesus mo fa hye utime nanadwe me pese wo de saa ase wo hye utime free sabre ko bia nyeni da so e ma wo bi mese wadwene amen. Se wanamo ya wetire firi Kristo na ase ana na mame nko wiase na mame mfiri Kristo fie na me nko join ne asore fufuro bi ya won nka Kristo nkyere na na nsankyere ne atwene dese ni wa firi Kristo na ase na wati baabi ebe wiase na akonfone ma no di akire. John chapter 1 verse number 12. Yesu Kristo nko an onipa fa no so a obenya nkwa. Enti yabefa Kristo so. Yabegyina di. So lase. Enti yabefa no so a me paachew ye akuri no. Ose na asem ne nanwumere. Memfa nhye ye nyina yadwene ne akoma mu se ye won nkwa. Wo Kristo a wo wade. Ye won nkwa wo. Kristo ya bana mu yi. Odofo ye won nkwa daache. Ye won kwa dache. Amen. John chapter 1 verse number 12. Yentie. Ose. Na dodua waji no. Wana waji ni dindi no. Oma wontumi se wanye onyankopon ma ya emfiri moja anase de ohunam pem anase de oberema epim na emom efiri onyankopon mu ena wawo saafo no. Tutu a wachi no wana wachi ni dindi ya no woma wonu tumi se womra meye onyankopon tiasefo no ma through Christ anso hawo wose ya emfiri de honam pem anase de oberema pem enye se oberema no obanhia mudie mu kwan bi so ana kra Jesus afaso ana nyankopon na ye isa ana na bi wose ebra ye nipai na ye ya beji Yesu Kristo adiem ana wonam ogwama Yesu Kristo moja so ene ne honhom kronkron so adware ye atew ye ho ade abefra enwankuo papa ono kra Jesus asheda aselete anase onyankopon aselete to Christ na odiyen eko babia
dachi yakuma ebeto eyem wasi yemfiri de honam pem enti ba yaba Kristo mu enye ye peso eye Kristo no an ode ne pa ope no afre ye ana wafre yen se yenya nko abio na emom ye adehye ma kronkron ye Yesu Kristo mu adehye kronkron e ma kronkron. Hallelujah. John chapter 1 verse number 12. Let me read it English, and for ensure. John 1 verse number 12. Me no din komo me say. Onipa bia wa life you so me no din komo firi na no. Nya enidaso bra ya beji Yesu Kristo adi na me pa o chew woni ye natie Yesu ti abrabo mu. Te say Yesu Kristo abetran ya abrabo ni. Eti wabetran ya abrabo mu idie. Na me pa chew bibiri. Wanamane won konkron so eseme mfantu ye nyina ye nim se afedi enyanko abio waye ma na yenye ne mu ani daso se yen ye won kwaje ewodemu. John chapter 1 verse number 12. Ose John 1:12. Ose but to all who believed in him. But to all who believed him and accepted him, he gave the right to become children of God. They are reborn. Amen. They are reborn, not with a physical birth resulting from human passion or plan, but a birth that comes from God. Hallelujah. Medofo tie trons samni wo wura Yesu Kristo na Nyankopon trim pa owa wode amayen ewe ye kra nkwache ho. Those who believed him and accepted him, they were given right. They were permitted. They were given opportunity to become a children of God. A rebirth. Hallelujah. Sa rebirth no nam enno ane enno echime na o kan wasam say awo foforo. So here ye abode foforo. Yawo ye foforo. Amen. Enti wo a yawo ye foforo wo Yesu Kristo mu nti. Ene Christ Jesus say ne no mienu ya babeye ne ma. As simple as that. We have become a children of the Lord because we are now a reborn child of God. Intimidofo. And then come in within 80. Yabeji Yesu Kristo dini ya wane nasi. Wenye wiasini biu. Wenye mama mu ni biu. Wenye odeboye ni biu. Nemom awofoforo ni nti Ewurade honhom kronkron ane ensuo mu osubo a ane Kristo a wabegina de wudi ne nkyerɛkyerɛ so kakra wo say ene ode yen aka ne ma ho. Amen. Me say o Kristo ni bia nya ni daso se o won kwaje e wo Christ Jesus mu. Yenya se ni daso na wo de sa trimpo we nante na wo de hye wutrim nante a Ewurade nso de ne honhom kronkron ni tumi abeka ho e watimi anante Kristo asemu akosi awieye.
na nkwagye nsɛm no nso sɛdeɛ waka abam sapa pepe. Amen. Esan say ye menti John 1:12 na kyerɛ say through the reborn. Esan say ye menti na ye nyankoa bio ne ye menti wode adoma kyɛde a eye honhon kronkron akyɛ ye maako. Nipa bia so obeye Kristo ba na Awurade ahwie honhon kronkron agu so. Efiri sa honhon kronkron no eno na ebema waye ma na waye dene na boni wiase a yetimi watimi anante ewo Kristo ewo nukrem. Efiri sa asase we so no se woni honhon kronkron a wontimi nye Awurade apede ena wodwumadi hodo bia so Christ ani. Enti honhon kronkron eye Kristo mu akyɛde kɛse a ona wabegye Yesu Kristo adie no esese wonu mu nya bie na yɛn de minim Yesu Kristo asemu tumi sɛ wohwie bi de agu yɛn so. Nseminti minim sɛ wadom honhon kronkron akyɛde ne bi wonya hunamu ni bio. Awurade honhon wɔ wɔn nkyɛn. Amen. Awurade honhon kronkron ɛwɔ wɔn nkyɛn. Ti wonya hunamu ni bio. Sa honhon wei ɛna Awurade Yesu kyew bia ɛboa wo ma watimi andante Kristo mu pepepe. Enti nano ebra Yesu Kristo uhuye na ne nansa so sorry na oyi ne ho adi ede kire Mary Magdalene no osa ko yi ne ho adi e kire asomafo na nasa asuafo na odi nhyansem bi ma wo yɛnhwɛ John chapter 20 verse number 19. John 20:19. John 20:19. John 20:19. John chapter 20 verse number 19. Or say, that Sunday evening, the disciples were meeting behind locked door because they were afraid of the Jewish leaders. Suddenly, Jesus was standing there among them. Peace, he said. Peace be with you, he said. As he spoke, he showed them the wounds in his hands and his side. They were filled with joy when they saw the Lord. Verse 21. Again he said, peace be with you. As the Father has sent me, so I am sending you. Then he breathed on them and said, receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit. Hallelujah. Mamen kan chi no na yemfa ento aso nchirem. John chapter 20 verse number 19. Wase eda edi na wotwe kan no amu no. Eduru anwumere na Yudafo no hu nti asuafo na toto apono mu faako a wase na toto apono mu faako asuafo no ahia ho. Yesu ba begina woro mu mfimfi ana wase wonse asundwie nkamo na oka saa no ode ne nsayam ne nemfi mu kire wonom na asuafo no hunu Awurade no wonom ani je. Verse 21 sorry.
ɛna Yesu si wɔn bio sɛ asomdwie nka mo sɛdeɛ Agya no asoma me no me nso mesoma mo. Na Yesu kaa saa no ɔhome gu wɔn so na ɔse wɔn sɛ monye honhom kronkron. Monye honhom kronkron. Amen. Yesu Kristo ewunyane ye no Sunday na wo sɔre ye no anopa no na oyi ne ho adi kyerɛ Mary Magdalene. Ana Mary kɔka kyerɛ asuafoɔ no ɔmokora no ɔmonyine ni. Enti na nwumra a ɔmonyina wɔ dan baako mu a kyerɛnsɛm sɛ ehu nti ne ɔmatoto pono mu ɛhyɛ hɔ din no. Ɔwura Yesu Kristo yi ne ho adi ɛwɔ wɔn ntem ana wɔn mfimfi ade ne nsa yam ɛna ne mfi mu kyerɛ wɔn. Sɛ monhwɛ ɛnado ɛde bɔ me nsɛm. Monhwɛ me fi mu pia de wɔ me ne me nan ɛnado ɛde bobɔ me. Minie meti ase. Monkae aka ne nsɛm a meka de kyerɛ mo no. Sɛ twa so onipa ba no behunu amane. Wɔn de bɔyɛfoɔ nsɛm ɛna pii. Ne na wobekunu ne nansa so asɔre abam. Enti Yesu Kristo ka kyerɛ wɔn sɛ asomdwie nka mo adentia efisɛ madi nkunim. Me Yesu madi nkunim. Momma akoma ntutu biem. Munyi ho mfiri mu mu. Madi wiase so nkunim. Na sɛdeɛ adwene madi wiase so nkunim. Na sɛdeɛ menso ata otia papa to me to mama me. Menso me soma mo. Sɛ monkoka ahinu asɛmpa wo wiase. Ana ohome egu asuafoɔ ne so. No ɔse monye honhom kronkron. Enti asuafoɔ no di Kenya honhom kronkron no kora ansa na omokɔtwɛn ɛyɛ 50 days in Pentecost no. Omokɔtwɛn na yɛ sɛ afina no omokɔgye power no ankasa. Na God Spirit honhom no ankasa di kan wura wɔ no mu. Na akasa bepie. Enti yapɛkyi Yesu Kristo di. Medɔfo Awurade ahome bie gu mu. Amen. Wo hon kronkron Awurade akyɛ obi. Wakyɛ ye bi. Wakyɛ obi. Wakyɛ obi. Amen. Hon kronkron a ɛbɛtena ye mu ama yɛtima yɛ de Awurade pɛ. Awurade so wakyɛ bi. Efiri sɛ yɛyɛ ne ma. Oka fa John no a wose de wo Awurade Yesu agye Nyankopɔn awo no onye bɔne. Efiri sɛ na bati ne mu na ontumi mpo nye bɔne. Hallelujah. Enti yapɛkyi Yesu Kristo adie yi. Owura Yesu Kristo ne honhom kronkron no ɛno na bɛtena wo bi mu a ɛmɛ timi anante asase a bɔne ayɛ so manum na watimi ayɛ tene ayɛ Kristo apɛdeɛ sɛdeɛ fata Awurade asɛm. John 1:12 ne say wana wagye ne din di ye no wama wontumi sɛ onye Nyankopɔn ma emfiri de honam pem demum efiri de Onyankopɔn pem de Onyankopɔn pem ne de wɔ hen ene born again nso no obi betima abɛyɛ abɔde afofora je sɛ God Spirit bi tini mu. Enti ha no Yesu Kristo ame ate ase sɛ afei de yɛayɛ Onyankopɔn emma ana wadom ye honhom kronkron. Enti me se asɛmato din sɛ na enidaso sɛ wo won kwagye e Kristo mu. Ogidi ne Kristo ni a wo life so amene wahia. Ye enidaso sa wate. Sɛ wo won kwagye e wo Yesu Kristo. Nya sɛ enidaso no mum yɛmfa sɛ trimpɔ ne nante. Na wo sɛ trimpɔ no a onipa bia keke de bonsema bɔ ne paa entimi mfa de ketuwa bi so emehwiawo. Sese won san kyerɛkyerɛ bi ne nam
from media and so any other Gabi no ba or tablet join him live. Now or no the say one nam one ye Bible we new. Trans when you need this Bible when you need on you need. Was a Bible no a profound and the bad da ye ana basaba ana just say what nen semana work coming in Nina so. And then me won say what they ho achinyegye ene sofo bi media no so no mu gye ho achinyi na you know ne TikTok you know no till that 5 asem bie no hono mu a obekotu no Bible mu a ode kire na obegye wato mu da o kan no wono no bebusa question wo yi na no na won so say asem bia wo be ya bia no the question or TikTok na dwene no ene na koma no beebi a aduru no odi wiase de ne nam nti wono wonye tworo nsem ni amen wonye tworo nsem ni na Yesu Kristo se ubedi na chi na wanye tworo nsem na ani a ebeye dan ana watimi agye di wonye tworo nsem ni ana nam wiase saa na beye den and what me agye Yesu Kristo di no wagye onyankopon di na mpo wa hunu hye nkwagye bi wo ni mu a esese wo de wo hoto so ana enti ebra yaba Kristo mu no ye woni hu ni daso ye woni hu ni daso se ye wo nkwagye bi ewo ni mu nti ojiri ni Kristo ni bia odofo bia wo life so obedi Kristo achi no me say o medi na chi no hu da na no Peter no ko Yesu nche say ya bedi wachi dia kura na ebenya de ya bedi wachi fa so be kura na wo so aso benya no hu pi e de di achi mo won kwagye nti mo kama kuma ntomo ye amen enti tron some say Yesu Kristo ehome honhon kronkron edigu asuafo ne so ebra asuafo ne nya the spirit of Christ or the spirit of God no afei o mabra bonyina fa ne kwan o mabra bonyina ye pepepe yangoto se wonu mo bu bra boni bia Yesu Kristo wuachi wo de nam ye nante atasfo asase so eye awurade adwuma ewo nokurim endisa na me no mi no yaba Kristo mu wonam ne ho kronkron so ache ye bia ese me no mi no so se yenso ye nante sene asomafo ne nante ye ewo atasefo asase so ekosi awiye wabe Kristo ni ema wo bia nya ho asembone nka ema bia nya ho asembone nka amen sawo kronkron na ebetena ye mu a ema ya abode afoforo enema dada ni nyina atwam 2 Corinthians 5:17 enema dada ni nyina atwam ya sonko ya foforo hallelujah ya ye nipa foforo ewo Kristo mu efisi abeye ne ma so wo be yi obi ba na yeti hoyi se o papa yi otumfuo bi as honam famu se o papa ana ye papa ye free adehye busuam na opani kase bi obi a wodi wonu nyam wiase nipa nyina na se nipa no obey ne papa obey ho basa na I don't think so yamfa ye nana asantiura otisike dwaso what is any baby enwa basem da onse ntibi da yate se Obama ne baby ho basem da George Bush ene ne otiswe yi ene wo mu akai why no ye omampani minister bi regional minister why wo hini bi odihye bi anase wo bi free royal family
esikafo a omo krom he ene wiase wan na yate se nipa bi ati wi base ehye akoto mo na wakoye se etutrasem ne niam basa onse ehunu bi adentia efiri se onim se ofiri abusua enipa ebu wonum emu dibia ne dibra ebia ne mame ana ne papa ana se abusua no aduru ana omo won onkoye ade bi ema obi nkogina baabi enka ade a enye emfa na busua ho nti onante according to onte ne ho asem basa bia. Hallelujah. Na hunamufuo kura no eni asase so hunamufam ekura na braba yebui epacho bibiri se onipa da sani timi ya san hyehyeye no ema ne ho ema ne ma ema ne busua ade bo ne din a owo ene ene munyam owo ho baya Kristo monso na je se ye no nso so no esese ye de abroso ye de chensa. Amen. Enti owura Yesu Kristo ebra ya pechi na die no wode honhon kronkron a esuro bone honhon kronkron a wiase ntimenye honhon kronkron a ebeboaye ama yate awurade ne ama yate twonsem ase ebe me yate ye nyankopon ase prekope na ede ebekọ nkwagie mu wode amaye. Enti yenya bie ye nante wo Kristo mu ye yenya bie yakoma ento yeyem yenya bie yemfa nhye yetirim se ene sanete dia ye ne owura Yesu Kristo wo ayonkofa soronko bi sa ayonkofa no ye soronko kura ya edi enim ebokwan bi edi enim ama ye nkwaje a edi akire no ye betimi enya no Kristo masodwie. Brother Desmond, God should bless you too. Hallelujah. Me say, yenye ni daso say ye won kwaje e wo Christ Jesus. Me woni daso say won kwaje wo Christ. So no matter what. No me woni daso say won kwaje wo Yesu Kristo. Bi say me hwe makwaye. Me toto me niema pepepepepepe. De wose me nyobie me guso ameyo. Amen. Saanso na wonso wo se ni daso ni bi. Enti ma wo bi emfa ne konkoma mese wo ha life okura gina pintin me se na me tie lady bi awie na me yesenka me ko life anopa no momfa nche me bre no doso timantimi momfa nche me anwere de na mama ya na eye critical anopa de ya na wo ha na de abafrem ba ko bi me nsan ase asa anopa bi me ye life me nsan ase demum akwanya ba no makwakoye but me bomodna say anopa nso metimi dia bewuram me bompaye me toto niema me dia anopa de ne bewuram ebia no ebekose ya na say bepetim fufuo be dia toto na no nso so ye ne kakra me bompaye me hihye niema isia me mama so ate me basa akwa I bit master na homache bia bese bia 4 to 6 and half 5 to 6 no bia no empire bo ene nyama bia I don't know said dem konkron do beba bia na matu ho na na teachings ne yakọ say ya e be fremu a fine basisi ane de enmre no an ye koso a te mo fa nchem sha no parliament me am alive. Amen. Tiu na me wo life lady be life so and then I'm a papa be Radinshaw. Good evening. Na or share the life experience our TikTok. Nti wojina so bia no was say bia woden ho mewurade pa ya wadie wurade achia to say empaibo uguso usua tronsem or Kwachia Mountains. Ukudi 21 days fasting and prayers.
enso no onware into ohwe na brabo ne sede no ositie na waye ma wawurade mu tim se awurade mu ma wo ne nche age se afi wotimi okọ out ahomachi ko preaching nyina wahu de ye na bema bia bana kwa was sometimes obi betimi aba wakwa mu eti se de woye God sent awurade na asoma no ni bibia ye pepepepepepe nanso na ye obonefo no wose a ewo hu de ye oh na me warew na kakra ye hu ya ne se woni abrante no aka som ama adwamamo aba wono montem woni be me yada afi woni be me dawie ya adena so ni dem ontumi nyai afi tronsem ontumi nkai bio empabo ontumi nkubu biem se meko mountains ontumi nko edem ontumi mo embampai ni biem waye honam waso sori anopa ontumi hwe ne babro saa wakase waye na adwene se ofa babro no kura biem a oh na se na ni habi na bibia kasa kire no na ode ato ho ono so awanya hwe waya se okobom pa ya na wase woye brebre saa de ne hante no a afi wato dwomamum wogin ho baby ene an oye no mesa mako mountains na mako bom pa ye asere wurade ebia no wo humi mobo okoye no akodem no food no water so many days anonso obaya na adena sa happy na ono wa life no so no ono anka se was nyama family so no it was a that what was an was no the devil is a liar was na me no be me intimi dawie me ne na badwaman that at is okokwasiada kwasiada sorry one be man be have sex me dana na dweno ade che kwasiada no pa no ne nyina se dware akotena solfi it was what was an was no. And you say, the devil is a liar. Was in you say, I'm a tear. Ubia mitimico cabra diasen. Ubia mitimi yam pabofo. Ubia mit a rade fam so to a fofrofo. Adena mamma hokwama bonsam e yusumisa. Am was our core mountains. A bio. And what could them was sere. Now, was say a bra. O free mountains and so. Ade be si form abefro bas o se ade a wote ya ne se preach factor ne ho tene ne abrabo righteousness obo na meboa ene me join life and we share the life experience o se won no mu ko nyina o mu nim se biribia tie siga no so o se hwe o se adofo me hwe ba bia me nipa hwewu ana me hyase na me preach factor ne ho was wo preach factor ne ho saa de sane atwea mountains ne saa be fro bas kopem bra o si ya o ye na dwe se o wura fie ena nani ba ne ho so a o de ko wura fie ene se enei wonya nyina so bie mu a wasa kura ne mudie mu a kane enwuma pa wo ye ne Kristo mu no wasa fa bie mu a hallelujah. Yemu bebrebe bia lady adanse die ne life experience bia na wo bim bia no afa bim hallelujah mesrao the devil is a liar he came to steal to destroy enti man kwa bio eno komo na me ne wadi fiti na no sa bedu sabre se ye wani daso wo Kristo se anase ye wani daso se ye nkwaje wo Christ enti yaba Kristo mu wonkwa emu Kristo hallelujah enti honhon kronkron esiesie nipa eye nipa ye me say etoda bonsam timi wiewia no ano aba nipa nche yo oba no oba be hwe se enema ense na no me kotu Matthew no obehwe se kwan da ho a no obeye niam metro ka enti mo me ma ye ho kwa bio awurade atom ho kronkron no me suru ho
what they are doing no meal. Enti memma ho kwa bio. So hwe ne beba, but ma ho kwa bio. Ewurade hwe se honhom kronkron a wode amaye no, ye de beti so hwe hodo bia so. Amen. Enti 2 Corinthians 5:17 no was say honhom kronkron no eno ena eba wo nipa mu a anase wura Yesu Kristo ema wo bibia ebe turn upside down nyema bone a etwe wonhia na ka na ne ye ni nyina no obeyi ni nyina afiri ho obeyi ni nyina afiri ho na ya bote na ebra lady o kan life experience ewurade ache no ewurade ntu nipa ntwene anzanka bonsam na ebe wia no yes bonsam na nke ebe wia no akose no but nani ba ne ho so who said no the woman no enya de sebe boa ne kra nkwaje an wasa ba Kristo mu a ogusu a oni awurade asem enante hallelujah me say yenya enidaso o Kristo ni amene wahia ye wani daso say ye won kwaje wo Yesu Kristo ye wani daso when it does was already di me besi yo or di me besi ye was it mu hallelujah ye when it does was say owura Yesu Kristo di besi ye bay down kwa amen afei esan say awurade de honhom kronkron atenatra ye mu maako aye wo life we sui na ye nam Kristo anamon so na ye di na hyede so sede ekọ no wode ye da ache nkwaje a wode ahye ye bo no wode asie ewo onu ankasemu yes onipa bia wafa Yesu Kristo se ne kra na je nkwa na awurade de honhom kronkron ma no na wonam Kristo emeremu na hyediem na tenatenem na wodi Kristo anamo achi bia no owura Yesu Kristo se won kwagie wodi asie ewo ono ankasa mu Yesu Kristo dimi no mi no nkwagie asie ewo ono ankasa mu so what's my video wodi asie ewo ono ankasa mu. Our life is being hidden in Christ Jesus because we're not any idea who actors so. Yanshe Galatians chapter 2 verse number 20. The when that's what say Kristo mu ye won kwaje. Galatians chapter 2 verse number 20 Galatians 2:20 Ewurade de me no mie no nkwa dan kwan wase wode asie ewo no ankasa ne mo amen Galatians chapter 2 verse number 20 wase wabom meni Kristo asenuem na masia metie yi de enya mimi bio na Kristo osena Kristo na ote ase ewo mimu na masia mete hunamu yi mete no onyankopon ba odome na ode ne ho ama me no ho gidie mu hallelujah na mepu onyankopon adom no osemempu onyankopon adom efrise se tenene na mraso na eba ene na Kristo ewukwa hallelujah also please pick me patch send request bra that's all so dada o you sir oba fefe o so dada quote no Galatians 2:20 no o si Kristo na wotie mu very good baby a wode yankwa hinta no menya nduro ho Bible verse you amakotu ne yehye esan se honhom kronkron etie mu no ntino
Yesu Kristo nuemu ni tumi mu na basa ne mu ana yebo ye bra na honhon kronkron a wode abetena yemu no eno wose Yesu Kristo ena ono waba betena yemu efise wone agya no ene honhon kronkron aye baako omi adwuma adekoro enti honhon kronkron ti mu a Yesu ti mu Yesu ti mu a agya Nyankopɔn ti mu hallelujah enti honhon kronkron abetena yemu Yesu Kristo a waba ya brabom agya Nyankopɔn asɛm a yetie no ne ba ne mu no nti no asase atiso ye ye honam de nanso nye ye enye ye ne nam ho saawo eti na beka se wonam ho a ana wo ho a enkase wo ye ordinary person ye honam de nanso wo ye huhum nipa wo ye urade dia ye Kristo Yesu dia ye Kristo nsia nemu ewa tiasefo asase so enti dane de nyina ye nwene hye ye Kristo dia enti ye bebo bra papa ye betu anamo papa ye kasam ye ne yemu ye dwumadie bia mu ye suban ensese Kristo Yesu asase ye suban esem because of the Holy Spirit what ya tanta ye mu momie ma ye wure mfie ho etoda ya na bonsam pese o ma ye wure efie ho TikTok ya na nyama bebre koso ho na videos bi ana me share omi ye Ghanaian womo eye ne bi omi short series ne bi content creators ena ba kwa ye no ho bonsam ana ba ko so aye no ho Yesu enti se obi no obi mafia obi anaga ba ko no makoto chacha ana chacha no moto ye ni ska chacha ne bi ena ya dino ya we no waboka ena omi etre na nipa mienu no eto chacha no ana ono de ni sika asa no otidua bi ase din na aso wodwendwene na akwa na waye no se bonsam no aba o se wo de se media ne wo ana wo de din no makwase wei edi usika na sa no hwesika wadi enyiska ketoa dua na da won che no fa ko bon kuno e manifesika ne nko wonya akwara okura se area obi age utum we kura ko kan obi atese chacha di wa e no gwase ma ko kuno e wa na Yesu ga ba ko na be gina onso shatat vida no aba wase entie dia bonsam kan dia wo ka kire no e ye wodi okudi ewo e be che watum ensese hukum nipa umo nipa da afi wo yesa hu ya na se wafa aba no na wo de akobọ abrantie ne na abrantie no ewu wase mo waya de adwuma no ano no ana bonsam firi ne nche ko ye ho ane ne aba no so na hu se wokum nipa wase yi mediewu na eye moral lesson de ma enipa nyina bebe so no aya no watie Yesu kasa saa na etie sometimes yete wa eni bi tibi ba ye nchai wan wi abeka se Awurade ne eso ne odadafo no it is okutie pe na koye so oduma pe no atwe ne ho na asemo ato abrantie ya efijase asante efijase lumba abrantie ne nipa bonfo bi akoje na bobo ya omu wie ya no masa ekuno aka wo ma won se kan ekuno abrantie ya yira ye penu ye hunu wura mu a na wada asaman asama kwa no so ni ya won se kan ekuno afa na prague ya rekọ na no Thursday ya no musi abrantie ti se wo mu die wo ya chewo ai wo mu wo aposifo nsem it is a bonsam de wura mu ma akọ sa abra no a ti se bonsam no ma akọ no wo firiko wo na akọ fisi problem nti yesase die adane da nyina no ye extra careful na ye bibia ye bia na ye ma Awurade honhom ene nante nti isanse Yesu Kristo honhom kronkron ena sese otie mu nti ye ne ho bio
Awurade no ana wɔde yɛkɔ ana wɔde yɛn ɛba. Amen. Galatians chapter 2 verse number 20 kan ho asɛm. Wɔse, Mame starting from 19 20, sorry. Wɔse, my old self has been crucified with Christ. My old self has been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. So I live in this earthly body by trusting in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Amen. My old self has been crucified with Christ. It is no longer I who live again, but Christ lives in me. So I live in this earthly body by trusting in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Hallelujah. Osomafo Paul ena eka biodi ato nea Yesu. Paul chire mu ama yeti asese esan honhon kronkron ya abetena ne mu ene wowura Yesu Kristo asem krogen ete ne mu na mepa achew Yesu Kristo no amu so abetena ne mu no wonte asema ne ho bio nemu eye Christ Jesus ene te ne mu wo say earthly body dot dying. This body was made by earth, yet it came from dot and a day you ni pedua we. Na Awurade honhom tena betena mu nti ana quality Christ e ma netimi ba yemu. Se Margaret hu dade a anase ade bi a eye attracted to magnet a etwene bata ne ho. It be a God spirit it will be an Christ Jesus himself goes there oko na abenya connection inti ene me no mienu yente asema ye ho bio eye wura Yesu ene tie mu owura Yesu Kristo na tie mu Christ Jesus wono ene tie me no mienu mu. Hallelujah. Christ Jesus and a team no me no mu if you say ne honhom kronkron e wo me no me no mu. Amen. Esan say ne honhom kronkron e wo ye nchai e wo ye mu na Yesu Kristo no so tie mu ntini ye da ache nkwaje no wo de asie wo no ankasa mu wo no ankasa package wahihye ne fefefe ana wakora no baby papa dia maye said the beye bibia meka no bibia nse no Yesu Kristo no preserve ye nkwaje e dia maye wo de asie. Yes, etina me say we o Kristo ni asori bia wo ko bia no fa akomapa ne gidie ene kronkron yetena Awurade mu saa wate na Awurade Yesu Kristo mu no nyanho ni da so se wo nkwa wo ne mu wa medina chikwa enkase mabedi Yesu achi abokagu enkase mabedi Yesu achi mawofo anhweme enti mabokagu mentima nkosuku mentima ntukwai enam so ma mekura no mabrabo bi hunamu niam bi mensa anka enti am se mabrato agu na wadwene be yontanta. No, we have a great thing. We have something that is very precious. That is hidden in Christ Jesus alone. That is enkwaje, everlasting life. Wase what the young kwa esie wonimu. Colossians chapter 3 verse number 4 to 3. And I'm gonna make Colossians chapter 3 verse number what do we call it? 4 to 3. Let's hear the word of God. Higher salvation our Jumedi and I will so would you know. Ghana time 8 p.m. be our life you saw you didn't quite some FM media so bad. Obit my joining Debia your life. Now what ye already asked.
Colossians chapter 3 verse number 3. Colossians chapter 3 verse number 3. What say? Na mawu na wode monkwa ene Kristo ahinta onyankopon mu. Na eta Kristo a ono ene yankwa obeyi ne ho adie no. Eno mu na wobeyi monso ene no adi ewo animunyam mu. Wasi yawu na wode monkwa wode yankwa hinta Kristo Yesu. Wode yankwa ene Kristo hinta onyankopon mu. Na eda Kristo a ono ne yankwa no obeyi ne ho adie no obeyi monso ene nadi ewo animunyam mu. Hallelujah. Colossians chapter 3 verse number 3. Let's hear the word of God. What say, for you died to this life, and your real life is hidden with Christ in God. And when Christ, who is your life, is revealed to the whole world, you will share in all his glory. Amen. Amen. Yamo yensem kesema Christ. Afi me pacho me dofo hu mfa so dia ewo mu se onipa be di Yesu Kristo achi. Dotie ni padua we dia ebeko dotie. Na ye wo nkwa foforo bi ewo ho. Onipa bi a wo hwehwe sa nkwa we bibia no gise Yesu Kristo. Tie no ame no obedi nkomo ka che o se Yesu Kristo nkuto no onipa nam so benya nkwa. Enene wo san nam no nkronkron so ene ye nkyirikire se eno nti nye ni daso se wo nkwaje ewo Kristo. Bra wa bedi na chi. Ebra ye de ho ama no yi. Ye wani daso ewo ni mu se ye nkwa ewo ne nkyai ana ewo ni mu. Tie the Osmafo Paul can Colossians chapter 3 verse number 3 to 4. Was ye wu? Ewa ye wu ne say, yesie ye nipa dada no. Abraboboni ana kane ni ewom. Subamboni ani ewom brebi ani enya medane e Kristofo ne agidifo. Say nyoma boni no ye ni mu biu, yesie no yanam Kristo ho nkronkron so aboni nyina senuem. Ya boni nyina senuem. Eno nti ana o se ye wu e wo sa akwa no so. Na ne ya sore e wo suban foforo mu a ye dan suban foforo adi. Na eno mu no ana o se what the young kwa real life. The real life. When the Bible says the real life means eternal life, everlasting life. E wo Kristo Yesu mu a daachi obeyi na die no. Ya hye no se Yesu Kristo asori afrawofo. Oti nkwam. Omu obie mu oti ase. Omu obie mu oti ase. Enti na maye tosumini na urban o be fayen e de yakọ. Baby papa. Enti wura Yesu Kristo se wo de yankwa asie ne mu ewa agya Nyankopon. Iti wa anase onipa bia wo Kristo mu ani na so bia hye sanse wenko hye sanse wenso papa was say, and when Christ, who is your life, is revealed to the whole world, say Yesu Kristo yi ne ho adi kire wiase bia mu a hwe wo se Kristo ma o mo bi dada o kire ni say Yesu Kristo wo ma emu obi nada wota ebrane so a obeyi ne ho adi bio ewo wiase nipa nyina be hu sadi o mo bo wake up ya wiase nipa nyina nim se wake up koso Yesu Kristo beyi ne ho adi just once beyi ne ho adi da ko pesia no ye ne ho adi yiraw bebi a wo bia wo be hu oso obeyi ne ho adi wo wiase adi a kire wiase
na saa brɛ no yɛne a yɛde Kristo mu abrabɔ papa ɛnwenta so gyidie soronko na asɛm so die abotoyɛ mo nsɛm wɔde party asase so sɛdeɛ wiase kɔ bɔnim na wiase ɛpere na wiye na yɛmfe ho anko wura mu ne anye de wiase pɛ ne di Kristo ahyɛdeɛ so yi wɔse Yesu Kristo yi ne ho adi a yɛnso obeyi yɛn nkwa na di wɔ ne mu ɛwɔ ne mu nyamu na baabi a Christ wɔ no yɛnso yakɔ bi baabi a Christ wɔ no yɛnso yakɔ bi medɔfo ya medi Kristo akyi kwa ti nyanemu ani da so ne sɛ wo nkwagye bi wɔ ne mu enti sɛ wonya sɛ ne da so no na me no mi nya sɛ ne da so no a enkoba sɛ kwese de do nkwa asɔre enkoba sɛ me de do nkwa asɔre enkoba sɛ wo bɛka sɛ megya asɔre ɔsɔfo bi nti asɔre ba bi nti sɔfo maame bi nti sika nti mintimi ntua meto ana ho ahwan onfa saa nyema ne yi ho ano atwam tie wo hwehwɛ nkwagye ama ne kra no wɔmfa honam nyema wanyiyi ne ho ano hwɛ open nkwagye na wosade saa nyema wayiyi ho ano ana mini atade ana matade na ayedada ana last week we ene na mhyɛye next week me pese mekɔ ana yefuro bi baso ana menya sika mfa mmoa wo mo menko a metom ana mefere enti menkɔ every day Ewurade bɔfoɔ ɛmaaki nipa kwesiada edura Ewurade bɔfoɔ gyina asɔre fie hɔ a ɔmaaki ne ma sɛdeɛ nkura kozuko a yɛ bɔ register no saa na ɛkɔ so mimi nda duru so a Ewurade bɔfoɔ egyina hɔ a ɔmaaki ne ma tama ade kɔ asɔre nyina bɛhɔ ne ɔma bɔ date no ɔmo maaki mo mi amfa ne ma ni agro. We are the chosen ones to the salvation. We are among the chosen ones. Ye can who be wa freye. Eno ti no de hon konkon atena mu, ode bi atena me mu. Eno ti no de na asem no kyerɛkyerɛ da wi anopa wi ane anadwo. Nti fra wode afreye no. Momi emfa digye ne akoma pa. Ani seti ne aso mere. Ene ne nante. Na ose wode yankwa esi. Our life, our real life is hidden in Christ. Yade papa bi wo Christ nkyɛe. Yade papa bi ade asombo ebi wode asie wo Kristo mu. Na Kristo de ampo asie ewo ni mu a hwan na betima akɔgye. Ombe ya wo ntimi nyeyi. The devil will try as much as possible as he wants, but odimi ntu ko wiase. Kasa Kristo tumi. Fashe otimi sa se bonsam entimi ntwe nko wiase da fashe wadwene mo sa se ewiase ade biada ya bonsam de manipulate nipa bi atwe won mo kono me no mi no de ontimi mfa sa ade na ntwe ye da se betimi aye sa esese enye ni daso na ye de sanse wo hye ye mo se we have something great in Christ Jesus. Also Hebrew chapter 11 verse number Hebrew chapter 10 verse number 35 no banwa na wie no o say nipa kro twen ho firi menchen a me Ewurade mekra ani nso se nipa kro me Ewurade mekra ani nso se nipa kro nti abaji Yesu Kristo de no mo me nhwe benku nhwe nifa yenko Kristo asem so yennante na hyediem ye de anya obituafo a yentie emfansesa ne yenko yerim amen. Sanse owura Yesu Kristo wode sa bohyense wo ya maye na yenkwa wode asie ewo ni munti ena na twi wose enu nti ye ne ahia nyina ye gine didie nyina ma ye nsuro biem. Do not fear again. Do not fear again. That say bonsam ediuso. Do not fear again. That say woni nkwa ewo Kristo awa begina di ni mu. Don't fear. Don't panic. Don't fear. Don't panic. Emma will be in fast adwene show trim. Debbie. Romans chapter 8, verse number 1. Romans chapter 8, verse number 1. Romans chapter 8, verse number 1. Let's hear the word of God.
was any afei afubuo bia ni wo ma wona wo Kristo Yesu mu na Kristo Yesu mu enkwa honhom mra no ageme every bone any owuo emre ne mu. Was ya afei ofubuo bia ni wo ma wona wo Kristo. There is no condemnation for those who are in Christ Jesus. Romans chapter 8 verse number 1. Medikama me pacho ya kenkan Colossians chapter 3 verse number 3 coming down. Wasi Yesu Kristo yen yabegina dinti wode yenkwa esie ewunimu. Na meti wei na awurade se wode meme nkwa amenya ne dachi wono ankasa de esie a wan na misuro ne biu. Misuro de otamfo beye me de ansem goye basa basa. Medi na hyede so metwa me kam Bible mesua awurade asem ne yade papa makwa sore bibia da nakwem general bono for be me nkwaye bone ma me yemo nhyehyem na bonsam de abegina so abebo mkwadu. Romans chapter 8 verse number 1 osity. So now there is no condemnation for those who belongs to Christ Jesus. There is no condemnation for you, those who has been those who has believed in Christ. Wana waji Yesu Kristo de John 1:12 say toto a waji no wana waji ni didi wa ma wontumi se onye nyankrompo ma. Yes, wa ma wontumi se onye awurade ma a emfiri de ohonampem. Hallelujah. Intisi abeye awurade ma de a there is no condemnation. And untina me say ye 5 days ago and ye keka ya say ye gintum say adwayefo afi sirebone fache afi nuhu and ya boboso a enti yaji se say ye ni boni mu bio ya beji Yesu Kristo ade Yesu Kristo abaya brabom and ye de ho ato no so yase ayetie enye ye bio ewura Yesu Kristo ana ede koba enti ye ni boni mu bio boni mra ne ye ni mu bio die kum ne ye ni ase bio me mo adwama biem ebede na adwama ho asotwe abedam so me ntu aduro biem ebede na aduro tuo ho asotwe ana ho punishment abedam so ade boni awurade asem kasati an me mo sa abra ne bio ebe ye ten na ho asotwe abedam so. So I am free. Amen. You know, so Paul was it so now there is no condemnation for those who belongs to Christ Jesus. There is no condemnation. Because Jesus Christ did mujano abeba for the concord their mind once and for all. Intimacy amity and yamina miti bio e Jesus Christ what Timmy Munoa. But the omeji Yesu Kristo ni ye na otene boni mu won na condemnation e wo homa no after death. So wanya adwensakira ma Kristo mu dia anase obi wo Kristo na yesto woda so ma wiase abrabo ni din so na me paache bibiri onsakira na dwene na se owu se kinkire ya se ni pakro no na oye condemnation anase oye condemn wo afobo fi se wo bayen wa maji Kristo ani enti Kristo asem amfanante na sranke urade se ya ye bone nko apen na ne ya ma ye nsaso wo life we so na ye de wo ma urade minim se wo ti bone bi mpo a efiti nano bese 5 days ago a ya kire hodo mu ene bone ho anobontuo ene adwensakira ene nsam hodo a ya kan hai ene ne nyiri ye se wo do ho beko bone mu bi ne nyini chekere hodo a ya jirigiri na say do ho ko don bone okoye de urade mbe. I don't think so. Menyini ni say urade de nsaka amwasesa urade mfa nsanka oye urade Yesu timo mfa nsanka oye bebia wo hwemi firi bia urade mfa nsanka oye na wonsiesie wo fa hu kronkron tena wo oma wo nwini Kristo adwena berebia na wanya wo foforo de wo to musini bia Eurade ho kronkron ye ade ye ti ade ho ema
yɛde yɛ ade a ebu wɔ Kristo anim no wɔnsiesie ɔma no mmoro so na yɛnhyɛ ne din animonyam wɔse afɔbuo bi ani wɔ ma wɔn a ɔwɔ Yesu Kristo amen afɔbuo bi ani wɔ ma wɔn a ɔwɔ Yesu Kristo enti ene mensuro ene wɔse menka nkyɛ sɛ mensuro afɔbuo ni hɔ ma obi nano obi frɛ me ana ɔse man of God me yɛmo hyehye me suro adan and I'm saying mame ade to boase calm down relax what is the problem ɔse my problem okay nyina ne yɛm hyehye ne kyɛ so wɔ so ani ɔnka na sɛmwa na ɔwɔ wiase no ɔbɔ bra bia wɔpɛ emmasɛm wayɛ bi nyinsɛn otu bi agu enema a wɔbobɔ so de enya de ketwa na wabɛware ɛwɔ Kristo mu ɔware wɔ Kristo mu wie no bɛma no ɛde wɔhyɛ ɛne suro ɛne ahunahuna ato no so sɛ ɛbra na ɔwɔ wiase no bɔne bia wɔyɛ bia ɔnka nkyerɛ no bɛma no anya saa so obebɔ mpaye bia mana ma se biribi ato no ana biribi beto no den keka nsɛm huhu bi mas me so me call me sachira madwen tronsam say ya sachira yenke bɔne maka me bɔne me bosu maka me bɔne a kyerɛ sɔfo bɔne ama ye nyina sɔfo maka kyerɛ sɔfo ana sɔfo abɔ masu na wasra ma me nanso nipa frɛ me a me kunu wo de pressure ana me nka kyerɛ ana wan nam mame adwembɔne abanitim ɛnyɛ logic eni bible ti ba bia onim sɛ ɔbɛware ho no na woyɛ wo wiase ana waba Kristo mu asakira 2 Corinthians 5:17 say obi ba Kristo mu abaya bɔde afofo enti na wo wiase na bobɔ adwaman a wasakira waba Kristo wabɛyɛ virgin onye de boye ni bio wo ba Kristo nso ɔkɔyɛ nneɛma bi ansa na no se daabi ɛnam sɛ to adwene emfie no ɛha ho bɔne a waka ho asɛm akyerɛ sɔfo ama Awurade yasere Awurade di mu di amo a wonkoyɛ biom de atwam de ha ho sɛ obɛka kyerɛ no ɛho nim faso de opɛso yɛ bia wonye adwene bɔne bi na ba ntimo opɛko agya wokɔka kyerɛ ne pɛ obɛgyina so de agya ho nti emfie no Awurade apepa bɔne no ɛnyɛ dwuma bio hallelujah ene ye emu nipa bebrebe sa conscience ne wo yatwede okai ne boni bia waye berebi atwamu se waka ho asem akira asofo de mpa boni nkotosra sra se die tie bia Awurade o yemu brohufo no odonfo no waba Kristo no onkai ka ne niam ne bio onkai bio wabaye born again wabɛyɛ abɔde afoforo na mo wabɛyɛ abɔde afoforo na hwɛ sɛ wonsankɔ abrabo bi a enyemu bio amen nti ebra ne wo wiase no de yeye bia no yɛba Kristo mu yi Yesu Kristo mogya no ɛno ɛna ɔde ahohoro ne nyina de amaye that's the reason why ntia ka sɛ Yesu Kristo do ano wo man no anase wanya de amaye no ɛyɛ unconditional love wode tutu biribia ho a enye yie ebia ne nse enti ya ba Kristo mu a yanyade asombo te mum ye nkoso antena ne nwunase na enkwagye a wasiesie no yenye ne mu ani daso bise wono wonkyare ne bɔhye ho ana wonye nkontompo ni no wanyaza de wakam ebebem yenkwa no oso de ahinta ne mu amen ne fwa na utieye ana na kuma to ne na me bom paye man hallelujah enti wo se fobuo ni ho ma wona wo Kristo mu bio fobuo ni ho e ma wona wo Kristo amen John chapter 10 verse number 27 Safo bo kro no an
esan se fobuo ni woma yembie mu ntino ye wo bambo Kristo de yankwa sie woni mu enti ba bia yankwa ehye no ana yankwaje wo no eye very tight security ye well tight. John 10 verse number 27. John 10:27. Yentia nchena me de masem ne benewe said be ya ye betimi arapeten sharp. John 10:27. Ti asemo atwon semoka. John chapter 10 verse number 27. Was menwan etie me ne na menso minimu na odi machi na mema won da nkwa na wɔrenyira na obi nso enhwim wɔnom emfiri mensɛm da meja ode wɔnom ɛma me no ɛyɛ kɛse ɛsene nyoma nyina na obi entumi enhwim wɔnom ɛwɔ meja nsɛm me ne meja no ɛyɛ baako. Hallelujah. How security our life is in Christ Jesus or in God through Christ. Ya beye jidifo abeye Christopher ye bambo musumu ye do. Oh, ma yam hyehyew ase biribi be yew obo okru tukwa akwa na osuru. Wo tukwai na osuru. Kristo ni tesew. Oje urade di bottom so say bompa ye say. Ona ba bia na osuru. Ani be kumi ana me be yare ana we be yame ana hwan. Put that fear aside. We are right there. You belong to God. Your life is hidden in Christ Jesus. You want somebody to go, you won't through. Memenamwe. Misro, Diana Misro. Me number be a minimum, you fully minded. I work by God, I work with the Holy Spirit. Be a minimum, say rather come. Yes, who come home. Odi menim, odi mechi. Yes, who come home. Amanye ni nemu, so re ni nemu. Sasasia ni dani butu. Mi butu tu kogupu brumu mpwa Misuro wakame ho dada wona mana wo to sadwum we adwuma kora na akopa na wo to sadwum we se Yesu Kristo ka wo ho enti adwuma no wonsa beka Yesu Kristo ka wo ho enti nsɔre no betwetwa Yesu Kristo ka wo ho enti visa no ye de bebo mama wo Yesu Kristo ka wo ho enti wokon no bedi mu nkunim Yesu Kristo ka wo ho enti nyaade se nkukuo ebeba wo dwumadie bi a wodie mu. John chapter 10 verse number 20. What do we call it? 27. John 10:27. What say? My sheep listen to my voice. I know them. And they follow me. My sheep listen to my voice. And I just wouldn't hear radene. Se wontie awurade ne de a ana bonsam betimi awia wo se wontie awurade ne de a ana obonofo no betimi plot things against you and no betimi prosper but se me no mienu tie awurade ne na ye di na chi a why no baifo why ne ewiem atumfo why ne fie to me wase meja eye kese sene nyoma nyina John me say nyini daso se awurade Yesu Kristo o de yankwa asie woni mu taachi obeyi na di John 10:27 was my sheep listen to my voice I know them and they follow me I give them eternal life and they will never perish I give them eternal life and they will never perish. No one can snatch them away from me. Hey, this is highly security, highly secure. What's it? No one can snatch. When you become a child of God, the devil cannot
withstand. When someone dimension, we are now a children of God. Ye Yesu Christo dia ne mane ye Nyankopon mane ye. Enti fa hye wadwene mo se bon someone dimension no matter what. Wa hwe ase asore. Wo ye wurade dia. Wo ya hwe ase a ma wadwene ne wani mbra ho so. Was it no one? Was it I know my children. They listen to my voice. They follow me. No one can snatch. Now, Christo mo share. Ya near the hune near the credit mama ade abonsamfo ne ade say ase wo mono na edi nkunim bi. Oh. Ya de ba ko nwenu bi kra na anye ya na bamu obu bi. Emewurade nye ketwa wo abrabom. Momye ma Christo nya de kiti kura wo ya setrem. Mame nto aso na menya ne yemfa mra wiye. Was say I give them eternal life and they will never perish. No one can snatch them away from me. For my Father has given them to me, and he is more powerful than anyone else. No one can snatch them from the Father's hand. No one is powerful than God. Was it my Father, God, is more powerful than anyone else. Our God is more powerful. Ewurade Yesu Kristo yetumi modemfo na ja yetumi modemfo na wa bedwane abeto anu na wusuru. Na wusuru. Ewurade nkai. Ewurade hu yamobo. Ewurade nhye yenso. Na oma yetumi yentumi nyina. Iti medofo. Ye wo bambo kese ewo Kristo a ya begye no adi emu. Ye wo bambo kese pa. Enti ahonhom ne tumi ahodo a edi akoni abadie ewo wiase ene ye ho ne ade nyina no ba chew. Yen wose ye wote emu no oso chen di wo wiase. Because we have been given a power to control things. Mama ye mu ye ho abomfia ewo Kristo abedi na chirim. I said everything. Osan de yankwa esi Christ Jesus mu. Enyo nipa hunu bi akeke. Amen. The last quote na me de abana we ye hwe asem ketuwa bi. I was 2 Corinthians 1 verse number 22. I want to share and some ye can now because of God's Spirit, Holy Spirit, you know. And on Ewurade Yesu Kristo, oni eje Nyankopon e de aye ejina hyede de amaye. Enti obi a o God's Spirit bia and the Spirit of God bia you have been guaranteed that o kwaje daachi. I want nsem ya ye ken. Obabo pia good evening. Ewurade Misha. A guarantee. The Spirit of God is a guarantee for us to get eternal life. Tina de biana meka say ube chance so na ubu Yesu echi na woni hu nkonkora. Asemo ya. Ne ka hu nkonkora. Enye de binom di preachi. Enye de preachi ne de ene de hye nkom de ye to dwomro. Obi e preacher so wen sapa. Obi e preacher so shabet. Obi e difo nso. Kohwe ne ma wo he. Obi asorba sofo kohwe ne ma wo he. Ti ka se honhon kronkron a ese o Kristo ne bia di ka nya bi e wona brabo mu a. Je se ayade esombo. Kronkron ay suru bonne. Ohun esuru bonne. Ze Kristo fo bibiri mompa ye misa.
Say to me case any achede we. Momba yimisa. Radma me difu, radma me sofu, radma me sabakanio, radma me junjunio, radma me preacho. But honhom sa achede no kura ni ye dia ebeboa manitimi dia control niema ye tren ne ade no. Mompa yimisa. Ene ye namu saa Awurade hu yemobo se honhom kronkron no Awurade dum bi na wonya bi a ene na guarantee waso wa no ye so bibia no ene ne ye first appointment letter boya ma yen yetimi anya nkwa ye proof. The Spirit of God is a proof that she boshe bi Awurade ahye won kwaje ho. Ebebem 2 Corinthians chapter 1 verse number 22. Holy Spirit is a proof for us that Christ Jesus will grant us eternal life. Also, and he has identified us as his own by placing the Holy Spirit in our heart as the first installment that guarantees everything he has promised us. And he has identified us as his own by placing the Holy Spirit in our heart as the first installment that guarantees everything he has promised us. So, enti owura Yesu Kristo Paul na eka no wo de honhom kronkron na betena yankoma mu aso ya no e de ama enkwaje a wahye ho bo a wasiesie no Paul na eka. And because of that Holy Spirit na abetena won mumu ntino emomo bo kronkron bra e de Awurade achi nukurem ema ehwani daso ntino wo mu hunu se enkwaje no wono msabeka. Amen. Enti momeyem pre se Kristo abedi na chie no ye behwe won konkron akira kwai ne di Kristo asem so ye di na hyede so na afi ye gohon konkron no ba mu a ene na ebe ma wo ehunu papa ne bone mu nsonso ye ebe boa mu wotimi aye ade trene ebe boa mu wotimi atwe ho afiri bone ho. Nti obi a owo God Spirit bia no wo full assurance say nkwaje no wo betimi akwa akonya because the Awurade honhom woni mu bia no obobra papa odi Kristo ahyede so because a spirit Awurade de wo nche nto obeba nche no abetena na onanti Kristo ahyede pepepe na wonso wotime nya nkwaje bebre ni the Spirit of Christ, the Spirit of God. To motiti Awurade na asesa omo ni the Spirit of Christ no ho konko omo ni bi no omo mpenya nkopɔ asem omo ni God Spirit no omo na mpenya me asem. Yes, okoto se obi kenya nkopɔ asem wo ho a obetwam. I'm telling you, anya me life of so asem na make o okoto se ye kenya msem wo baby kuro betwam. The TV owofi baby e preach obechimo firi wode akoto baby a eye movie. Don't pay me asem the Bible kra already the whole day Bible kra one father. Na okokan verse bimpo na wadwene Awurade adwene ho. Anaso wadwene Awurade asem. One mpe Awurade asem no ana you can say one God Spirit enti wo mu. They are always on ewiase ne manko am. Utunu fo se ade we nya ono nante bi. Wo kire ne Kristo ma kwan se wo mfa so ne beboa no. Their life determine where they are going. But Yesu Kristo asam say when I'm poor so say owura Yesu Kristo de nasam atena yemu ana ode honhom konkro atena yakomam ana wo kire kakra ana ode yako into obi a wo God Spirit biara
honhom esoro bone nya de de preach nya de de tojo nya de de hyenkom nya no asem kura na America ene sa adwene na wura nipa bebere trim enti wo ntime nya de papa ne tene wo maso ne hunu ni suade enti am se wurade na me wo be kogem se wa kwan ne wo ne ye amfa ne kwai na wo ye yesei yesei bina na me ka jo se oba warefo a wo to dwom ba warefo a wo to dwom wo to dwom a wo na asese ukura Kristo asem wo to dwom e wo Kristo fie to dwom wo Kristo fie a ye warefo no watime yi wo ho atwitwa pictures ni videos e de akoma abrantie kura so nware na oba warefo wo kunu na wo bossa abrawe wo wi a wasa abeso microphone mo to dwom buttons akese ho benetium ti wo yes anyama we nyina na wo koda ho ye wo se ese videos ni pictures ni nyina bedi me phone so ti wo tranko yeye nese ni pakro abrantie okoposti media iso ekotrega na okoposti anaye fucking lie bia na se hye no na wo posti a did we nyina bebre su babra bossa we bra bossa oni bema bi ko date no so twitwa sa ne man sa sa video call no ginam sa naked sa na bema na record no ayi screenshot ayi sa no de go na so kwasore ati Kristo ade de urade honhom kronkron wo ni mu no o ye ni bibia pepepe na ne ho anko basem ti Kristo ma ene adofo yenya ni daso se ye won kwaje e wo Kristo nyeni daso sa se me no mienu ye won kwaje e wo Kristo ma bibia ntwe nkwachire na awurade de ye nkwa esie e wo nimu adachi opia yen ye bre enye kwacha ade nyina mu ete ma wo bia emfa ne bibia mesel o Kristo som ana montuo se o mania nyana de bia meka ma asem wiase fonso ni pa o mania unim ade bia woto musini bia betimesi nkwaje kwa unim se Yesu Kristo PCC e ade woto musini no ede na wo gina so se ye to biribi musina ede no wo gina so ede ajeje ye hwe wodi e yene se na kakra ana daachi ana o meguso so one fa by force anyai onenso ba ko aka no one fa by force emia wani anka osiensi so na wanyai no prekope ko Yesu Kristo ba enye 5 days no odi besim se wo ba wo eye once pa no aba eye once eye fat na America eye once pa se ne me de sabre ye don mu no ba pa no aba beti atotobonto pa esi awie sa nenso no no wagina so eno ntina de bia Kristo asem de kan se adwensa kira passion na ko ani wanya ne se nyi hallelujah ka se wo ye kakra bia na kakra na de tina nso na Yesu aba betu ye enti edamo ase Kristo njam hana me de besi breko aka 2 minutes na 10 abo radin shadow for mo nyina ye woni da so